Ose efiri nyame a ebegina monko so anhwe ahwefo nyina meka kire mo say FPN TV ose efiri nyame a ebegina monko so anhwe nyame na yeda na se wakura yemu sa nunum abo abamusiman nan ewofia ha Jumedia wani bisu awuhe eyetete atempon na wajema so se san na kofa anyimre nyame adom yeme yesi nkonwa yedi mu ntua awo mafie no mo mu na anyimre yene mo asubum asua de ya kase jumedia so yenkasa woro nko yedi tuho bia no ye bobo ho na wote ne yekase yesua no ase enti anyimre yamo adwo mo binhia pai na yebo amane se prewunia na bona amane se titi atempon abejafo atenase enti ompri na pidie ho na omra na yembom na yensua de anyimre nyame adom me papa Albert fi edu ewofia ha na me amedi jumadi ho chiame na mejintim bidie nso bidie no dada no osei kojo safo ubufu a na wo de kantanka akame ho yeno wa sha bisua bi ase na ene yepese yedi kakra eka ho na yegu na brim na odondoma yi a da sene yakọ bi foforoso beye na otumi ensan ni na ye no edi nkomo ewo akan asansodi a enkasa nso ekasa ni asansodi a yedi na dwini egu ho a uhu na eka bibi akere wo enti won akwafuom da no behu se yegu ahan obi ba bi ko jan aboho enkasa aya asansodi na nso ekasa enti enum ne na ye pese yenu di baye mienu miense bi mu nkomo eka ho yenu ahwe nyama kakra bi edikan na de ano di be di edu ya igina kase pa agro no soye na otu mienu ne ndi agro no soye so pa enti se onhwe ya sanwoti na kono kohwe sanwoti kona kohwe ne eye yenu na kokosunya de wo na eboa pa ma menikan tumre kan kwasante bi ase na mentia na akwante boko duodum one ne yere mami giti enwe na yamomwajo elu se nyame adom mo hoye na mentumre kan kwata pa bronco na mentia na kojo ensia ta pa bronco mehire na mo binsia po na masa de presim aka mo ho one na akwante boko duodum nyina na mamenko kuruni de zendi anyim boyi kuriya wo bo ko chirwe na menchia na amma tiwa owo amamre hima na me kwa cho me moajo na ma mo hia nyimle nyina ye mamu nyina chu ahefo nyina so na moajo ebio ennenia ya pese yedi mu nkomo no mema MC ade atoso amayen na afi yedi mu enkomo mema baba kwa abansa na afi mama MC ade atoso amayen na ya hwe ansa na no obetime de wadwe nkyere atopro no so amayen wo de ohwe page no so na wadwe nkyere atopro no so amayen na berepem ye begenkan biribi ho a eno so ayewo na wonti ase won komo ayedie no ho a pacho eno so obetime de asembisa no atopro no so amayen eno so ye bekenkan na berepem ya kire ye yi wasembisa no ano se o he channel na o hwe video no a esere wa bohu adoma bi e wonchen ho boso we be ka se subscribe na afi ulia na watch share pama unia na ono so enye bi enhwe sebe ya da bia ye bi dwuma ya wo ho wuni ho
ebe to bi no konkran ama oba na wonso wabehwe na ye di mu nkomo no waba abesua bi papa papa jo mo ye hihia ya bu papa jo na ko bi ze oh Christian ya bu ya pa mame gitsin so oh aso no haye le de nyamiase ne ho ye die na mame ko UK na menchia ababa wano enidi no ko ye wia mi o abaya jadi ababa bi no a otade no basa gini oni buru ni bi ta fa ye no idi no mi re ye pio na chiri mebo anti o hwe ya mamoajo na menchia obaya o Germany obaya ejabi enu aba obaya mamoajo na menchia ba do kaso so Germany wa o maka ndi chiri ye bi a ye ba chi hoba ye twa ya nisua no so ye hwa atwansedi a nananum enuru bu ho ma yenya woni bosoa ka bibia kire o ye kan se edingra sana nananum afi ni bin uku atwansedi no a si bibi kire o ende ye be se ye di kan hwe ohiri tuo na ye hwe ni elo nso ekan na die ibutumi osua pa ho die amsi abajo kwa tusuma na ya hwefo gabi akoben yesua ho ade atwam di akoben die yesua ho ade na otumi ne di ye pe wo hinitu ohinitu o kan se ejina ho ma bambo papa ane no di otuo yina ode wo hini na to so se wo hini tu na yan kan se eyitu akeke na ode tin to so se we die eye ohini etu so just ndi ka da wase yensu ne da wase wa ya tie fo ni na tie fo je so tita tempo be da fo de mo ni na atras you say ya sabri ya na isua de na e kira de so obi ni mo a obi kire nti say ya sa adinkra ya sia na ena so ya to aso say le dinkra ka na ye kire say dinkra na bi bokra fi bae obi kura kire say dinkra ni fi nkamo achuri mo ne bae obi say ya na bia na fe na dinkra na wona na so o agri kusu a asante fo no okokon na fe dinkra so na mu na ye ho djuma pa na ba edi na ni din edinkra no so so nyame adom ma akamfo so yes aka so de fi bia yo fi bia bia de yo ko de di han se ye ya pa de ya de eti sawa asenso de aye ensentemi no ya hudu bibiri se de ya sha sha chechi ye honam akwa akra atumi ye ensenkyerene honam akwa yi on fana no nka na so le o sa o ye o sa sesi a ka bibi kyerɛ sesi to e do honam akwa ya atumpo ye de ka de kasa yo e se ba jo yibi zuma ye chiri na sa da to so ma ye papa ba jo to so e te honam akwa yi kura tumi ni e de kasa kyerɛ bipa obi ka kyerɛ da on fana no nka sisa ba ya kyerɛ wa ne kyerɛ o ka bibi akyerɛ o je sa na ba ka sɛ kono o nso o ka bibi akyerɛ wa na wo ka sɛ o ko mi na no nkasa o ka kyerɛ nso o ti bi de kura bo e kasa na nso ka bibi kyerɛ nti ho na ko e kura de kasa e hwa sɛbi ye nua no ma o yare emu o no no ko e kasa e ma hu sɛ o ka asɛm nso hu sɛ ho na ma ko e ya no de ka asɛm kyerɛ na oba no aso de lofu oba obewa ka so ni ya ho na kwa ya de kasa echiripa yesua mi akohunu se ene okọ driving school kwa na ye wo sign bi a ye kire wo amadama ni na mpa so hu sa na wo se bibi wo bompe wa ha se cap wa na do symbol bi a wo se die je so traffic light ase a wo se eso bi a o de ka tro
ɛso yelo a ɛwɔ deɛ ka kyerɛ o ɔnkasa kyerɛ o nanso ɛwɔ hunu sɛ ne ba ɛsɔ kɔkɔ awo si ɛwɔ a wobɛgyina god wobɛgyina danger kyɛ sɛ gyina nti saa nneɛma nyinaa de nam so a de bi nya saa ɛnimkae a yɛde ɛsua ho nyina nti sese deɛ aduru sɛ ɛwɔ ne tuo ɛwɔ ne tuo deɛ na wobisa saa de nti na anyɛ ne tuo ɛne yɛde wɔ hene ɛbɛto osuo yɛwɔ tuo ɛna wɔ ɔhene esusu tuo ɔhene tuo no akata de saa ɛta yi so no ahemfie ɔhene tuo nti yɛwɔ ahemfo no bɛ fɛ no tumtuhene sɛ yɛkɔko a ɔno na ɔde ɔtuo no di nanananim nti wode tuo no ɔtɔkɔ aba wode fɛ ntimi fa ɔkude nti afɛ tumtuhene ɔne die nti sɛna woka no ɛtuo ɛyɛ bambɔ kɛse a nipa de bɔ yɛ ho ba nti nana efie no yɛwɔ etuo hɔ nom a yɛde bɔ ahemfie hɔ nom ɛba ti na yɛde etuo no ama tumtuhene ɔne etuo no nkwa na yɛde tuo no so yɛ a ɔbɔ etuo no ho ba nti saa etuo yɛ bambɔ sɛ wobɛfa script na ɛnɛ kanea fɛn wɔ kyima na security wobɛfa no koraa sɛ ɔbɛhwɛ ofie ama ɔkorɔ no a gye sɛ wonya etuo bi de ma no na ɔso so de abɔ wo ne wo yere ɛho ba no ɛwɔ fie hɔ nti etuo yɛ bambɔ nti sɛ wohu sɛ obi ɛde tuo ɛyɛ sa bi a na ɔkyerɛ sɛ bɔmmɔden sɛ wobɔbɔ ho ban papa ɔhene na ɛbɔ ɔman no ho ban nti na wɔde gyina ho ma ɔhene tuo no anaa sɛ etuo no ara na nana ayebɔ na himfi wɔde bɔ ne ho ban wɔ ne fie hɔ nti ɛna wɔde ato so sɛ ɛyɛ ɔhene etuo ɔhene ɔbɔ no ho ban anaa ɔbɔ ɔman no nso ho ban ka ho bi sɛ ka woyɛ ɔhene wɔ kurom a kurom kasa no esi so nti ne bambɔ kora titi ɔmaa no bɛnya asomdwe kora gyina wɔ so ɔwɔ ɔmaa wonyɛ ayi a ɔyɛ nanso so ɔmaa ne bambɔ nyinaa gyina wɔ so nti ɛka sɛ kekiri bibi esi fie pɛ ahemfie ne bɔ esi ɛyɛ atumpa so wokɔ yɛ sɛ obi kokuro owura mu wɔ ama nti ɛkɔ akɔpɛ no esi ahene twene so kirikiri ne sɛ asɛm asi na afei wote wopɛ a na abrafo no na ade no mu abɛn fete sɛ na asi nti mu yɛti kwan si kurom wuram ne nkɔpɛ nipa no aba deɛ abu akum obi yɛsi atwene so na kɔbra ne akyi so mu ne akɔkɔfa ɛmu no ɛde bɛfie nti saa akodeɛ nyinaa na ade nyinaa no anka ahemfie ɛna wɔde bibi ne a yɛbɔ mpɛ na nana na nkɔfa so no deɛ ɛde ɛsɛ sɛ ɔsa ɔde ka ɔhene nko a nko a ɛde sɛ ɔne sɔre da ne yɛ adi n'akyi nti na edi tuo no ɛkɔ nti yɛ mɛkɔ ama obi afɛ bi tutu fie deɛ abɔ odi nyinaa wɔ ahemfie hɔ sɛ bibi si pɛ na na bɔ so pɛ deɛ a ɔmɛto nso ne yɛ adi n'akyi nti yɛde tuo sɛ na ɔhene tuo obi ɔde yɛ ha obi ɔde yɛ yi nanso ɔhene deɛ deɛ ɔde bɔ kuro no ho ba to sie to mpa so na ɔhene mɛri tuo so pɛ na asɛm aba ne nyinaa edi n'akyi ɔba yɛda ase nti ɔhene tuo no gyina hɔ ma bambɔ a ɔhene adi bɔ ne kuro ho ban nti ɔhene wɔde tuo no kyɛ sɛ ne kuro no atamfo bɛtumi abɛfa yo nana ɛnɛ nso nananom ɛbɔ yɛn kuro ho ban anaa tete no deɛ na nananom yɛto hɔ no ana ne deɛ nananom ɛbɛhwɛ nsase no ma yɛ na bambɔ no deɛ ɛnka wɔ mo ɛno na yɛsua sesa nkɔfa deɛ yɛ sesa nkɔfa anka kuro deɛ yɛsɛ odi kuro nti kuro na wodi so tumi ne biribi ahyɛ wo sa kuro no efo bɛnya asomdwe a egya wo nana no so basaw sɛ ba egya wo nana no so eti sɛbesɛbe yɛsɛ nana bɛtena akonnwa so a wote anyansafoɔ ne nkwaseafoɔ akonnwa so nyɛ papa nkwa na bɛtena obi kura bɛkɔ akɔwe sa abafia bɛdi du akɔtena so ɔbɛtena fie na ɔgyam sɛ nana nkontɔkwa ɔbɛso akoma hwɛ nti ne nyinaa no wote hɔ ma yɛ nyinaa nti sɛ asomdwe na sɛ bɛkuro mu a egya wo nana no so na bɛsɛ nti wogyina hɔ sɛ wode tuo no bɔ ɔman no nyina ho ban nti yɛpɛ bi bi afi a yɛkɔpɛ na ahemfie hɔ na yɛde abɔ kuro no ho ban yɛda ase nti na bi tuo no
ɛkɔhyɛ nana efie hɔ that's papa ahefo wobɛtumi de wadwenkyerɛ atofo no so ama sɛ ne American abɔ nkaeɛ no ɛnɛ yɛwɔ ahyɛnsodeɛ no bɛyɛ nan a yɛpɛ sɛ yɛdi mu nkɔmmɔ nti bia ne yɛtu mmirika kakra nti yɛserɛ wɔ a wohu sɛ nnɛ yɛtu mmirika a ɛnhyɛ daa ma ɛnha wo saa biara sɛ nso ɛdu baabi no ɛsɛ sɛ yɛgyina ɛno nso yɛbɛgyina yɛka sɛ yɛnhyɛ da ntu mmirika bebree mmirikatuo no ho nhyɛ da nyia yɛ bebree yɛwo sɛ wobɛte ne a yɛyɛ no ase nti yɛnhwɛ ahyɛnsodeɛ ɛtɔ so mmienu wei ɛyɛ nyame nwui ɛna mawu na menim sɛ hahan bi ɛwura bi din de saa wotwa no to hɔ a ɛmu ada ayɛ no ho nti ɛno ɛni nti ahyɛnsodeɛ ɛda so yi ne din de nyame nwui ɛna mawu nyame nwui na papa sɛ nipa deɛ ɛyɛ nipa yi yɛwogya nyame o na adɛn na no mo ka nyame nwui na mawu yi de ti a akamfo yɛ yi kyerɛ sɛ nyame nwui ɛna mawu ɛkyerɛ sɛ nyame nwui koraa deɛ a wu mpo koraa sɛ ɔbɛtumi atena sɛ sɛ wunwu nyame nwui a wɔsoso mu ɛno ɛkyerɛ sɛ nipa wu a ne kra deɛ ewu nipa deɛ sɛ nipa ɔnam ne ewu na ɔkra ne deɛ ɔte mu ne deɛ ewu sɛ nyame nwui no mawu sɛ ɔkra ne deɛ ewu ɛno asafo yi bi sɛ nyame nwui na mawu nti na yɛwɔ kan nti na nananom sɛ obi piri mu na yɛ gya no kwan a yɛde tiw de sika ma no sɛ wɔnye mfa nto nsuo kwan so yi wei asɛnsɛdi wei no mu nsɛm ɛdɔso san sɛ na wɔn nim sɛ nipa wu kura na ɛm sɛ mpagye apatro nkyɛn ma yɛn na nipa wu kura na ɔsɛ firi akɔkɔtena kuro so ɛsa so toa abrabɔ no so eti ɔtena so kɔtena baabi so bɔ brɛ wɔsɛ ɛsɛ wɔnyɛ mu yi ha na afiri ha no ɛna ɔkɔ baabi akɔtoa n'abrabɔ no so eti yɛde saa asɛnse bi ɛde bɔ wɔyi ho ɛkyɛ sɛ wodeɛ wɔwu kura mpo kura a wonya mu yi na akɔtoa abrabɔ so ɛni ti na ɛna akamfo ayɛ biribi sɛ sɛ obi wu a sɛnea ɔkɔ yi ase a ne yɛ mma na hyɛnti adeɛ ɛwɔkɔ a yɛakyɛ nananom ame wokɔtom so akɔtoa mu a wosi yɛn ho yɛ ayi ɔma ne yɛ a ɔma dɛnkyɛmbrɛbɔ sɛ brɛkyɛbɔbɔ de yɛsua ho ne badada yɛsua ho adeɛ yɛnyɛ dwa a yɛawe no ho no dɛnkyɛmbrɛbɔ yɛwe dɛnkyɛmbrɛbɔ yɛwe wowi sisi a wobɛwu ɛyɛ pɔse a kane no ankasa na wɔn a wɔde aduro tutuo ɛno dɛnkyɛmbrɛbɔ ɛbɛku sisi a ɛtum fransa de bɛno na ɛde ɛsɛ ma ɔma bia ma me dɛnkyɛmbrɛbɔ yɛwe dɛnkyɛmbrɛbɔ sɛ na ɛsua ho dɛnkyɛmbrɛbɔ yɛ aburomono aburomono deɛ wonam kwa mu na sɛ kɔm de kora bɛtumi a wɔadi gya na ɔkora a wobɛtumi woyam keka wo ɛnna fɛ dɛnkyɛmbrɛbɔ nti o ma ne na ma deɛ mɛtumi bɛnyɛ gya koraa bɛdina mo no yes nti yɛnim sɛ nipa wu a wɔn wi no kɔtoa abrabɔ so nti nyame nwuyɛ na memawu nti wote ase daa wafiri kuro asase wei na wafiri soɔ na sɛ wokɔtoa so baabi nti na ɛsɛ nyame nwui na mawu ɛyɛ den hyɛ ade hyɛ nipa ɛna nyame nso ɔmu dabi nyame deɛ ɔmu dabi bɛti fie bɛsɛ nipa nyina wu kɔfa no kye no na mpanimfoɔ tete ɔnyina wu ne nyame nwui de a sɛ nananom gye di sɛ ɔkra firi wɔ mu a ɔkɔtena baabi foforɔ ɔkɔtoa so a ɔsɛ wode wobɔɔ yɛ wɔ a na saa toa so baabi mi nwui a ne wɔmtuɛ asase ɛto so saa akori sɛ nyame wafɛ no akɔ na yɛ adwen ɛne to no no nti mmerɛ bi a ne yɛsua ayie sɛm ne yɛka biribi sɛ nananom sɛ nipa wu a ɔkɔtoa abrabɔ so baabi nti no na sɛ owu na wɔkɔ a yɛde nneɛma bi gya no kwan nneɛma bi gya no kwan sɛ wɔkɔ a wɔn nso so wɔbɛkɔ akɔyi su nti sɛ bi nanam mpo koraa ɔyɛ ɔhene koraa no wu a na yɛsɛ yɛpɛ abɛɛmoa bi ebi gya no kwan ɔkɔ a wɔkɔsomasoma no sɛ nana deɛ wɔn sɛ nana deɛ ɔhene ɔntumi nyɛ ade nti ɛhyɛ ne nkyɛn
No kwa no cosmos. Obana no no when you encounter na no kwa na say no man Yes, that is the next net near correct. Did you know? Did you say no correct? Now bien you no money did you no correct. Actually, and then the ever no say. Side na pasu bi any so say. Okwa no kwa. Say na na kwa no gwe na de. O go to be wo do o go so wo. Bi kwala kwa di kwala kwala so di. Kwala di kan o. Di wa ko tu bi aso. Ni ja side ni na. Yo. So that's it. Na mi mu ye na mi mu. Let's say I assess there. Can't sempa. Na mi mu anybody. Say na Yesu ani me. Sign bi hono ma. Uko fi bi na say ya draw kama bo gate anwa. Ya draw kama bo gate na da tun tetema kokokoko. You say oh woman here. Say kama briefo bi e she ho di. O ko beta o kono ri odi a. Wa se mo. Obi aka hweji o na kama ni ti. Sa na wo ya so utu bi na o frɛ agbo ni e be hia o na no kokoko. Wa bi ya. Kama ni bi yiri. Obe yo kasa. Si sa ni eye kasa. Yede e kasa pa chire enyana. Yo. Papa me dase. Ma yenhwe ansa ne question bi to so miensa no ma yemo akwa ba bi o pamra FPN TV official. FPN TV official. Obosua. Obahwe yen e wo YouTube. Brembren ya na se Facebook. Which me ahwe yen wo ho. Bra yedi nkomo ya. Odom dem yen a ye sori a afi which me ahwe e wo TikTok na mafodie enso e wo ho. Ti o hwa na o de wadwen kire no atwase. Ashefo nyina meka kire mo say FPN TV. O say efri nyame a ebegina. Monkoso anhwe. E de amayen. For wadwen kire no bra me ba chewa na me be so na de ba yentumi enkan emu asem. Papa yenhwe asesudie we nso. Funtum furafu dantem furafu. Funtum furafu dantem furafu. No so asem kasi o. Asante kasi anso o kan. Emu pa. Ono so na asesudie ni. Ono so agina ho se kamamin kabi. Ana kamamin kabi asetina ana amamu kudubra kudan chemfremo sana atropo bia kan na papa no ano no ana kwa kokro so ya wasam bro bi so e beka kan ho Funtum fuafu dan chemfremo so mi no oboda dan ba ko e ka ze funtum fuafu dan chemfremo ene ho anoma se yeri kan chele da bia na ya ho go ene pese mu ti ase ye ti e sa akoye chi ne ko fa funtum fuafu dan chemfremo ene ho anoma funtum fuafu dan chemfremo ye chechema ne se ni chechema enti bu be se ese chechema kwa ko na so otu ho anya kabu funtum fuafu dan chemfremo o ye ofu ba ko be so bia no so ne mu o mu ka papa o so what say ayon ko fabi a e wo te ye di so funtum fuafu dan chemfremo it say yo e ja homa kaduma min kabi ana nkambum esen ta chama adan mu so ekone o chapa ni adin chipo ni abom esi ti mi kata chama na buja so sasa we nti ya sasa we nti ya sasa adan na kura yi do no we to so we ni we to so we enti asenya bi nti we he ba ko kura ka ba ka leso wi anu nyina atadi nyam nwe pena se aduane nya firi obi efiri eye pre ho nyina no we anu na afiri na obi ekọ no enya kopa so nya yi obi nyina obi ayiri kabam kabum eno na odi gina ma chese se pinti ba mema chese eya ntokwa se we di tu enu anu edi sine firi se kabam kabi ababo obi a chena ade se na se eto ababo ewo you know ha so apa obi a chena ade ni atwa yesu ku fi do ko mi a enye ntokwa eye game ena me ma we o ena boss de o ye dia na ba ko be se ba ko ti ba eye ya wo so mu nyina kabum kabi ena di ayankofa
eti ya ka hu ya bi on one kikiri ya ku yo ba ko pe ya ti be ani ti na o che se sa na me gira ho maka bi ma min kabi ya kaman kabi edin kabum ade ba no de funtum fa ku den che ade ato on ese wo hu wo kwa hemfi na se wo sinu bo on ma efi ase ya go to abodu mo ho na wo hinu ya so wo ewu ya kwase o ya wo be ko na ya ti wo de na ya bi enkomo wo je ja wo na na ma kwa ya ko wo ba ka se ya ko ya ka se ya ko asam na ne ya ka asam na ne ya ka bi so go be ka te se ya ko eso do mu se mo ko so bi ya na ta fe e bi asam fe and I will him finish the me born sa if you come more. So only dia was a son and maybe body fear on. You say had a common come you so kabum. I didn't care any him. I think Bronubium a bit tare. Sir Adam was a kiosk one. Let me tell home. I did wait and let a queen. And come on, any hunty. Nti ahia any hunty. Won say be na wotwe na wotwe ni. Islam to kwa bia ato abusua mi nsantam. Se be se yetika ba mi ka biase. Yetinka bo mo se a bia nka nipa na pom me. Kura nka ese ne da na yedi ngomo pa ese ketema mu ye. Enka asem no kai e be ye chepre bonje dokwa ki peje no suru kakra dia ja tumo boko na so nkabo mu ani wonti kabo mu ani wonti na nsane na ya omokoto aba wa akwati yi papa panimu abasiri wa mienu a obi kana benya da bia fi papa o ya asa o mu di ngomo mu nkam kola ko ne ko ya papa no mum papa bi je bi osun ni ejiro mu na wo tene nsa o de wo le yonko ye ni ase ni de ya na ya hwehwe esi ka mami ngabi amamu le yefe amamu ka mami ka amamu so say me wuni se no alumu ne yewo yo ka mami ka bi ya me kan dia me nim wo so aka dia wonim ye ka bo mu ani ayi bi abure mu ye be boye no ya pa ne yakọ ebe me wo yi nyina wo kokuru ti ba ko pe eti wuni awia wunyina ka bo ne hwe ni nyina no se mo dwen ye dwene o ma no ho a akasa ne me mba o ma yi ye dwene ho ato o ma de epe be bi de si no ma ye atoy eti se wo wanya na miminya me boa me nyina papa ne de nyo ma no mo dwene ho o mo dwene o mo botom o mo botom de o ma o benya puru o ma no ho adie pese de ko ade ko kwa na nyam se ebi a wo party we na wo de wo power na me wo hon ade a mo ye no kam ho nim de a wo se kam de boa ma ayi yi ma o ma de nyina tem no de de asi me ba na me nim de na ma be yi ne na wo ba kora wo mfa wo de ba wo mfa wo de ba kora wo mfa na so ka we mfa wo na wonim se ampa se we be party na me mo me da mani ana ma boa ma wo na lord ko fi ha ko ma boy wo se wa mi ti me be party me ba ko ye contractor o bre so me nim o ko me ko su go yi fi awon ge na the party do that no e kwa no ye report let's go bi on ma an ko no party na ko hu ni pie how the money ya e be boa wo man no o ni party ti o ye do so ya ko ma o bia teacher dia wo ye contractor e wo bia ko bo ye wo ma ni o se o man mu ya ti wo ye bati nyum ni bia ni pe ti ase se o ma ni nyame ko adia na ne ka je se o mai dia duni ye ko ye ni ma na ye se enti kama mi ka je ya me ka se unity ya ka se kama mi ka bi ni ka bo mu se ye djuma se wo ko mu a na wo ka bi se o se bi ti fa mo de aso de ko se bi ko bo ho papa asa wo ka na ge di ga aso se bi ko bo ho se de ho ko na hu ho de nka mo se nka mo ni ho ba ko ya ni akoko nka mo aso ndem ye ho ko ni ya bi fi ke isua aye kwa yem ye de ko bo ntena aye kwa yem nua na bi esi ni sibere o ko busua mu a ebi bo ho o ko ayi mu a ebi bo ho teacher so school mo so a teacher ni we kura ni we nka
They call ball by Sesha. If say a photo, it is animal the woman a ye to see we did book, they did go of mine, more money a ye. Foot for footage, let him from. So, woman, show me, I want to make out if you can't touch him up, Funtum for footage, let him from. When you know, I'm sure you hear. Oh my, so many say, yes, yes, and now say, oh my whole bra beds. Your brother, boy, is my dress. See a queer, yes, it's it. And I say, sir, it will be obvious to obey, just say, one there's so many. Hey, I saw Gazan and I so many. Groby. If you've been a brand of a churro at your year because you've grown baby, was getting a walk or hearing a book. Eh, oh, and Obi Copipa, Obi Copo or Hinaman. So, no, you're over here, no Copipa or Hina Bokuri, no, or Hina Air Bokuri, no, the Sawa. Why you getting as soon as you say, watch your. One is it, or any elbokuri. Sure, nan. Mamma young one young way. Or any elbokuri, or bookery home by. Son of Madame Pesamaturana, uncle. Was it for so? Who's over the why not? Indeed, Cocotia, or the summer be. Indeed, or my dear, say, now I say. Yeah, we are Yamawi, we are the Saturday vision. I was always about Contreno, Nanwakano, Hemimeso, Diana, you will agree. Ghana, Mama Yankaya Humum, and why your Moga and you Yanam Titan Bonso, 2 year home say, Nanamabini would dig Homa ye from 2 Grabu, then Jim Grabu. I say, or 1 year they be every Amadio said, Bibi, or one. Require my mantle. Yeah, okay, Mamma will be better now. You come over there. You see, yes, someone said, young Passa, Yamama, you may be sooner. Young Benshi and Yaman and Anum de Chomay. Look at your and Anumna. No, Omonka. Papa, oh my cousin, ye fear. Na say you will be a Biania. No, they are so about a woman. No, man, who say, you need a chop moisture, a chop moisture, Biade, a Malcolm Jay, and a chop moisture. You do a Biano action in the alcohol. No, no search on Yaga. No, from the Umination, fair. Kabum, a kabum. O couple to use a memory in Asia. No way you read about we about now, after channel. Never money in Asia, need to be boom. A man put the cup with you, dear. As some women probably did. And then, Obinia, Obi bag of what what's in Coco bought it? I say, Mama, and come on, I say, you shall not abandon for some notion. Obi at me, Obi back. Make I say, Micro Papa be where put him. Penny is here. As I tell my boy, I got me a Becaino. Penny is here. Saturday walk. Kobe be a diablo. Kobe the Unina, the engineer near your church said a caco but ye, and I said, Ukuchu in the hearing. Then you channel you, I should not be a double time. Oh, Papa, I will tell you. Now, a book is essentially coach you. Papa, a girl who said, oh, corner a pim beer, but to me, I'm a war weapon. Come when you know beyond Pamo, but Papa on Guadi. On Premam Gunsu, Ushawa, or Begin Washington. Was it Ubra? Or there are some more bad. I never catch a panel. Now so and come Munti. Papa Quamanuba, Sakuno, Obian Mubia, and the Awa Yahua, into a bush and a diapra. The can account. The only Jamma. Chimpan broke Adiano, Tontono, Semba. So we chill their God, their own company. The only console their company. Sounds of Janua, oh, woman,
o ma me on kan bi o papa on kan bi o ko to akola no ye je no shan to ti bi kwa be komo na ma mi no o san no o papa ni mo san ko bunu bi o o ti o ya ti ano na o ye me bunya da be ti ano ba na na be ti am ene ma boy o ba sebre na no se no be si aka kire wo tan obi mbo so obi abanye obi nyame kwa na be banye nso ba ne de won kwa na anyim no na nyem kwa na be tete no emi mi e ti sa ayi a na na me to san ayi e just as ye fatita tempo so ne ka bom se wo dia ye media wo so dia ye wo dia anka saba saba sei e se me ko ampasa ko ba bi no ko to se ko kuma nu ba ye furu kan no fi no ye furu asana e yi no o bu fa so o bi ja ba tu bi nya na honko ibi ya be fa na bibi akaka be to no wa ye dia mo na so se be ka be bi na se yare de me ko ne mo ya bo ne bi twa to dia ida bi aso ke ye titi no na amo man no ana bo ne ko se mo a o ye da ye pono ise okopa ayi broba ka se na de be go tiri ma ka je so fu bi o da be sa so ana kredo e de da na chi na bi mo don wono adawo esuro ho no na sa na wo fo se mo na ba ko so ani wa se gate da kredo da se ka na so fu bomba ye wati ya me na me bomba fu pere ya me abadi agobo anso na so kredo gunu kwa ne pa boni se mti ni nyina chi wo chima so e no ha wo hwe wo e wo soro abadi hu ye mo bu fudu bravo de bravo enkabom ene kabima menkabi eno kure se ye jama obi a kire na dwene a ehuruguna ennimu a apapa a nso ye ntubu kakra kabima menkabi ne na se ebi no tupa ho opa mo nyimu no da yukrakas asemi wo wa nsesenka okay wo za kwala ketwa sukonoma se bi wanya abidie so atrenti na osupa panin bi ehuru no ase kabima menkabi nti ba to yes akwan ye chiri kabba mi kabe no nkyere se adwenkyere nkyere ko di obi atem oyo papa nka ope oyo papa nyu nka ope oyo wo pa nka ope ti esre mo anye ye ka kabba mi kabe no enso nkyere se kokuru panin bi eniamo ho kwan so dabi esre mo ye nananu ampa sa sui ene ban yi antiti ye sre just as mo akofa be se misre ye inua abu kasa mu radio so se mo na mo ka akwachiri ise ko ti obi na to bi pani bi ete sa esi na se bi na pem ka esime te sa se na sa ten te ko ko so obi aso mu na o tu na tem pasa awe ti se wona o kuta sa su ba mi se mu enkofe papa o enye ye sere wo mo o mo nya e yesuma bonne na se ya da de sana me e bom man esi di wo da no nani sa na nyame aka no no mu chabat akata na no yesu pani na pani ni e be sana pa bi papa e be sana pa bi o pani se obi ni ba se ye se sisu bi o na no bi ko fa se bi ba ya pani we e jo ba ye ko ya se yate enti ka bomu ya aba esese se wo asori na wo krum o man mu a ani se di eduma o man asori papa baby am ko asori baby am me ko asori oh me jo mo sha na ma asori ku ni pa kakre bi na omo won ti ase wo adwem papa ye nkukura obi ansa so ye bansi ho a obi ansa kuram ti se omo ye nyema ma ne ye pe dodo enti yesre mo a mo masa enka bomu yi ni kabba min kabi enya juma na enya pepepepepe ye ho ba dwen wo man no mo wo kira odwa tese nkwa wo de wa enso ne yempa obi amfa wo wa ka obi be ka ne de ne de atoto de fa be ye no ne se enti no bani si ye hwa adwene ye nyu no ndi ye yiwe ne de hye we yiwe ne de hye we yiwe ne hye ye betu de bi tu de tikro enkwa gina kwa jina ka nkwa ba jina na woto we de ka ka we ka ne de ka bo na de kire o ma mai amana e kama na no sa ka ba ku se ehyen wo hyen no fa ebutu hyen be gunwa hyen nipa
ɛkɔ kama eti papa ma asa na bɛkenkan wei no papa memfa de twa toɔ no ɛmmra na ɛno nso ɛho bɛhia paa ɛno ɛyɛ mmra credo papa ɛmsa mpakyɛ wɔpato so ma yɛ na yɛnhwɛ deɛ ɛno nso yɛbɛtumi asua ɛwɔ ho bɛyɛ simadu bi na mmra credo sɛ ɔman no mu yɛ wɔ mmra ɛna kuro no mu nso mmra wɔ hɔ nti wei ɛkyerɛ tumi ɛne pɛpɛɛpɛ yɔ tumi ɛne pɛpɛɛpɛ yɔ mmra ne credo sɛ yɛhyɛ mmra a ɛwɔ nsɔano ɛsɛ bɛrima nkɔ ɔbɛgya nan so wei nkɔ ha mmra yɛhyɛ biara no ɛwɔ biribi a ɛso man etim nti baabi a mmara nyɛ adwuma no pɛpɛɛpɛ yɛn nso nyɛ adwuma nti wei ɛyɛ egyina hɔ ma mmara ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ papa mmara ho nkɔsoɔ ne sɛn na pɛpɛɛpɛ yɛn nso ne ho nkɔsoɔ ne sɛn ɛwɔ yɛn kuro a yɛte mu yi mu ɔman yɛn na kuro biara mmara ne mu obi atumi yɛ dɔɔko ɛsɛ mpatwa na wode ato nkyɛn ama yɛn kakra sasɛ obi a wɔyɛ ɔtomra no wɔyɛ bɔnɛ no na ɔtomra wɔyɛ bɔnɛ pɛ ɔtomra nti yɛhyɛ mmara ɛde bɔ ɔman no ho ban yɛhyɛ mmara ɛde bɔ kuro no ho ban nti sɛ yɛhyɛ mmara no anasɛ mmara no bɛtumi ayɛ adwuma a gye sɛ yɛde bibi siri ano bibi yɛ nsɔano ama adwuma di no a ɔtomra a asotwe wɔ hɔ ma wɔ ni ɛno ne krado ɛda no nti sɛ yɛahyɛ mmara ɛwɔ Ghana nana asante hene asantema mu yɛahyɛ mmara mefa nkukuma bi anto no kɔsi dɛ yɛnya yie wɔ bɔnkyɛn ɛyɛ mmara a yɛn nyinaa hyɛ ne yɛadi so yɛntra bɔnkyɛn ade kye fɔ mmemmere da yɛ dapaa no ade kye kɔsi dɛ a yɛntra siti dapaa no yɛntra nyɛ yie afa santema mi na ɛna yɛn nyinaa gye ato ɛsɛ wɔ kuro bi na sɛ wokɔyɛ yie mmemmere da ne kɔsi ara so asa fa ntumpa ko gya bɔnkyɛn a wɔyɛ a yɛkye wo wato mmara nti ɛto mmara no a ɛfiri sɛ asotwe bi a yɛde two sɛ yɛnya ntwo so a mmara no ɛnyɛ adwuma bio ɛnam sɛ asotwe a wɔn ndato ho te no mmara no ɛtumi ɛyɛ adwuma ɛti sɛ Ghana yɛ mmara ɛwɔ hɔ no sɛ ɛde asotwe no yɛ adwuma a mmara bɛtumi ayɛ adwuma ɛsɛ Ghana yɛ mmara nyɛ adwuma ne yɛfiri asotwe no a wɔ hɔ a yɛmfa ntwe papa gabe ba na dia besi Ghana ase ye mra bi anya adwuma o na o kan so bi se mra anya adwuma mra anya adwuma se ye mra no de ko se kedi adwuma na ko bi tum mra na asotwe fata ye de atwa papa na wan na se o mo hwe ma mra ye adwuma wona de e wo ye kuro yi de tumi na ase wasa papa awie ye ma kuro ka e kopie ka kwan no mu mra ti bi ko gyina me ho na o mo sa etwa video ka kwan no mu ɛmira so nkyerɛ saa sɛ kaa kwan mu na sɛ driver no ɔba na ɛne bi ɛna so ɔde bɛbɔ wa wahyɛ dɛ anaasɛ ɛyɛ wa kaa kwan mu menim ɛnɛ mma no ɛnneɛma ɛwɔ wɔ mu tirim kaa no kwan nyɛ nipa kwan yɛ wo wagyina papa wɔn gyina kwan no mu ɛkwan no mfimfini na wɔn gyina na baako sɛ na baako gyina wɔn twa video eti ɛsɛ sɛ ɛmira na Ghana constitution yɛ ahyɛ mmira wɔ mpanyinfoɔ wɔ so mo yɛ fa mmira no yɛ obi ɛto mmira no afa asotwe afata ho yɛ fa papa wɔn sɛ akasifo yɛn nso na ma mmira no nyɛ adwuma yɛayɛ mmira no sɛ anansententen ɛtire nketewa nkyerɛ kɛseɛ ɛdi ɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ntumi nyɛ adwuma kurom ha pɛpɛɛpɛ yɛ nni hɔ nso a mmira no ɛnyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ yi bɛ hɔ a mmira nyɛ adwuma ɛna sɛ mmira nso so no sɛ mmira no bɛyɛ adwuma a mmira bɛyɛ adwuma a ɛyɛ wo a wodi kaa no ɛna wodi soma yɛdi w'akyi sɛ ampa sɛ woyɛ sɔfo ɛna wo ne mmira adwuma ɛyɛ adwuma na ɛsɛ mmɔ dwaman yɛ wa na kankan kyerɛ yɛ sɛ wo sɔfo no kɔkɔ bɔ dwaman mmira no wasɛɛ no ɛsɛ wasɛɛ no ɛsɛ wotu agu mmira no nyɛ adwuma bio me nnua adeɛ wo soso wo hyɛ da nkɔtutu bi wotom
Umfanya sakwa bi no wi ade listen ebra na enye djuma saa na sempani fui obodi ani de bra na ye djuma papa akabra no ebe ni pepe obi akoye etum na wosuo se me na me we mai asotwe bi de bem me na me nde sikati de ato asotwe no atwene na ya jari free sika de de ajara etama obia ne so ni sika bia ene wasem ye papa pepe ya enya adwuma yi ohaw ben na de bre efie abusua ene kuro na be oman mu nyina nso pepe ye adwuma na me bedi ka kai se pepe ya enya adwuma nti no ama de ahaw abeto oman kuro ene abusua so pepe ya enya adwuma ni kuredi ni emfas ayini na yi ama hawa beto oman so eti edi emra e wose Ghana mra se de na to chen edi politics na afi edi politics se jam pass the party that's the party na ko ye body go se de no ko tun ne ko tun aso a ni am party nti ma to of the stuff we be se ko fi da mana ni duma it is born we mo so se ni ye no be se ye bio ti be pepe na eje duma nti ma mai e mu tai hu Mama pepe ye no enya djuma o se we bia mra bia wo ne woni mra ahifie do na bi fe o ma no so abusuafo so abusuapani wo mra ana o ma so o ye mra ana o man Ghana fo we de ana o man se santimai fantimai we bia wo mra ni ti su pepe ni ya ka bo no ma no bia di land fefe na ekoso zinka ana ko hadi akonto be breye sane mo ye na nan manyo ko hoyi papa e mo se ye wo sane mai na yan kasa ho egudam sa go ma be fekeke be fekeke na ko fa no da wo ni on tiase se da ko ka me ka ni agu fa to bia ko fe fra she ye to ata na ye be fe ma ko tu na ma pam na set tin so fe fra na me ni tire ko me gba fe bi sha me papa aye atare o si bi ya tunu ni esi de menti aso tu ma men kinkan ma ju seka kare bi brana mi nje simana kan mo na ya pan sore aju seka kra abegu apono so li odi kan ba ye so tu mbema na mpacho so tu mo ana wa na se aye o mara ni din ana wa hunte din no sanya papa bi edie wodi aka ho no yo so to be ma se nice program and kura kan sin wotwi mo program djumadi kama pa ya dase ana osan ba bio na wasedia no wodi egu ho amayen yan so asere hia ana Evander Asamoah ono so se omayajo titifo ya na titifo za wona ya bese ya kwotiti na ana osan ba bi o se o hweye ya da se o hwe amaskapa yo ono so o seria ama ensede ko wona ya pension ya nka ama me chini program ne ya bro kra sisi o so japa o sisi ama o so japa so ya kase juma di obi an sanka e de gropo bi ahomoto blu bia nka ifi hanga ye nyasem ketwa kra Christ Media Hub ono sisi o mayacho na janom adofo mpenina adofo ya da se pa se odo yen osan ba bi ono se o hwe yem brekro no a osan esua de nso eka ho ya da wase o hwe yen na brekro no a nso usua mu ade ana Christ Media Hub na osan ba bi o se yo ase message corona na nsa ko boss ne ba ni no oni se ba 18 si ajanom mechiamo shronko mo piafo onso ya jo so shronko kura edase ya piafo oni se ba no se ba bi o se asanteman koso ho adwuma ene na mo ye we ye trouble asante
Asante deɛ nanso emu nsɛm no deɛ ɛkɔ baabi ana ɔde hyɛ ba na san baabi no ɔse ɔbɔ adeɛ nhyira mo paa mo nso yɛda mo ase mo nso nyame nhyira wo ma me paa na da bia gyebrɛ na hwɛ yɛn Arise Nation ɔse nhyira nka mo mpanimfoɔ saa mpaeɛ korɔ no na mo nso mehimma mo sɛ nyame nhyira mo nso ɛma yɛn na da bia motumi anya sika tɔ data na mode ahwɛ yɛn monka sɛ papa no a wɔhwɛ ayi so sɛ ɔma ne data no ɛnyɛ fo ɔma no nyɛ fo data no sɛ ɔma ne bɔyɛ den dodo Ghana deɛ ma nyɛma nyinaa bɔyɛ den dodo adan Arise Station ɔsan baabi wɔ sɛ nipa dodoɔ no ara nso onim adinkra no nea ɛkyerɛ onim nti ɛno nso yɛ asɛm baako nti ɛno nti na ama yɛakɔpa kakra bɛgu ha yi a yɛkyerɛ nti bakyɛ wɔ a wokura wo phone no a kɔ ahene mpo baabi a mohwehwɛ nneɛma no na bɔ adinkra symbols adinkra symbol ɛhyɛ hɔ gogo na bɔ adinkra symbol bohu sɛ ɛbɛyi bebree akyerɛw sɛnea woka no bia na wobɛhunu na wɔnte aseɛ ebi wɔ hɔ a wɔmɔkyerɛkyerɛ ho nsɛm kakra ɛstare ho wobɔ no Africa symbol deɛ a wobɛnya bibima mu deɛ nyinaa nti wonte Ghana deɛ no ase nti mepakyɛw a wobɔ no adinkra symbol anaa akan symbol nso a mepakyɛw ɛno nso wobɛnya Arise Station ɔsɛ bɛbɛ sɛ ɔdan ase ɛne yɛn kyerɛkyerɛ yɛn nso yɛda wase sɛ wosua ɛna Rosalind 99 ɔnso sɛ ɔmayadwo ɛyɛsafo wɔte menka kyɛ wɔ ho kuro deɛ sɛ yɛwɔ mu na wɔtwe biara deɛ wɔbɛte yɛn ka bia na wo na woba ahoma no so akyɛ nti meda ase paa Rosalind wɔn nso mema wadwo bi ɛna ɔsan bɛwie no ɔse nyame nhyira mo paa nyame nhyira wo nso paa ma me Magmans magenti da bɛ na wabɛtena me nkyɛn kakra na kɔyɛ abɛtena me nkyɛn na mehwɛ sɛ daakye wobɛtumi adi him a nti yɛ bra mage bra na mefa wo ntena me nkyɛn da kɔ na mehwɛ adeɛ ɔse me mpanimfoɔ mema mo me mpanimfoɔ mafe mo paa yɛnso yɛfe wo paa mafe wo sɛ tɔ mafe wo paa adwoa mafe wo papa nti yɛ ama mehu ɛna wɔsan baabi wɔ sɛ ɔmayɛatwo yɛgye wo so na ɔsan baabi wɔ sɛ nyame nhyira mo paa na ɔhwɛ yɛn ɛfiri Mampɔnten downtown ɛsɛ ɔtumi kurom akɔtena Mampɔnten na woka nkyerɛ me adwoa ɛsɛ asɛ wo ho yɛ mehu mesrɛ wo mepɔn a wosoma homa no na mentie o Ibanda Asamoah ɔse yɛwɔ dada paa yɛwɔ dada paa ɛka wo ho yo nyame nhyira wo bakyɛ ɔnyɛ yɛwɔ da biara na nso na ɛyɛ da paa o Fancy ɔse nipa tuntum ɛbɛtumi ebu ne mampani animtia nanso sɛ nipa koro ya ɔno nso ɔkɔpere mampani di nipa bɛ na yɛdi ɔmakyi ɛdi ni Fancy asɛmpa na de aba yi o asɛmpa ɛna ɔsan bɛɛ bio Fancy sorry Ibanda mpachewa Ibanda ana Ibanda samba bi no se nyame ehu ye mmobɔ kwan bɛ ne ntina ye faso a itimi ati ye mpani bo so atua akola no obi kyerɛ pani basa baba tufu kakra ma me wɔ baabi a yɛde esie embra credo kama mi nka mi mpacho pepepe ye twumi ne pepepe ye se ekoso ewo ye nkuro yi baba titiri ne mmofra ne mpani na obi wano a te se nsuo yire no ya sa na se ne ko tu ebujanfo fo karama ye baba na be ye fanso ne ngonyo so
Again, picture of a crowd, we need to Union Nkuma for, and they say, "Oh, my for the grow a fatter, and for my penny for." Says, "Sir, was sitting in the bar, then you're You could school your work near the Casasimio. If you tinted like your father, not your tippens. So that is it. Penny Asana, I say, Aquana. Penny will be near Aquana, dear. Let me say, Penny form of your young Palata, some son. It is some more football, say, fatter, if I may penny for. A bassa or my food do on ma. Now you might kind of for no cassette. Sadentina or Martisa. Now be a soy catati a penny for. That is a test and it is a yellow katana, yen you me. It is so money in out there. Now so I'll give you a number of what you said, Biania. From Fanny yourself, a quite fast cassette, the penny for. Oma, and Fanny, not pay Papa pay an idiot. Now, but you say a pepper near your own one, Pepper Payano. A Juaniasamo, Pepper Payano. So I said, no custom say. So a penny. No one knew who you are. Then I saw a son. Here, penny up, more penny yellow, a woman young. That's what I would say, penny, the penny. It's the last issue, penny. Penny one, Lady Papa Pasha, Penny Papa, Penny Papa, Penny Papa. And you too, or Crawford, 2 more and so forth. It's a sassy and penny for me. Mamma, when you do, a man Parabano to be down to just or Cassama, you said to back up Jackson. You're hearing no do. On Casa Basabasao. There be so, there be on Casa Basabasa. The end they say over him. Why not Sanoa? Only a co and Germano. Yes, one to you. Penny would be Matimante. What you call one day? It is I know say, and before one singing a year. Do quite in face, says a couple son and I. Overcon and penny funiana, the pepper pay ye do or manual if you want my. I must I inform you. Who was some quahood and none of the are some training. And then would dear Friday, you could tremble to know. It's a man, I put him on who was some quack. You do, could feel the Kaikoma, the Commander, Jason, you come out. As some she said, maybe that's some okay. They may be so difficult. You, it is a papa pay you want no may. Yeah. Yetim, says so. Yetim, so, oh, the Baboni was a group of what? So, was a Timby. Papa, there was a pa man, and was it one here. When you have a bar, but there was a bar, and there was a bar, I said, what was in our papa, and see me more amaye. The watch and then near man, you share ye, or you, you know, Bambo, up a ye share Yamimui, number Yamimui, and not Mewu. Dianoso, actually, I said, near you one and one, no. You be seeing me, who never won a son. I come for you, said, or cry, young crack, transit. So, Concourse, young crack, a transit. And were you witchy? The Chilo, and an animal did you home. Bible show did you home. Nimmy now come on one more brave, and I'm saying, so one more brave, who quite a man's maybe. You probably guys and a brand, you know. And then I can voice give you the say, who will qua. O kana betra ho na ensa pasase zubiu hentia no so hweniye enna ye hwede to so miensa funtum frafo denje frafo esene ka jama o mo brabo efe kama mingabi yeso munko omoko kama mingabi oh pe ne nkabo
ɔmo nka mo mɛpɛ sɛ Ghana yɛ ka yɛn ho abom ɛna nka bi a NDC foɔ na NPP foɔ mu bi akyerɛ adwene na yɛ ɔpanyin bi wɔ party mu wɔn yɛn kɔ so si wɔ nkɔgye na adwenkyerɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ kasi akyita kɔ agya nka kwahunu a yɛakɔ yi ɛna deɛ atwa toɔ no yɛahwɛ mmara credo a ɛgyina hɔ ma tumi ɛne pɛpɛɛpɛ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ yɛ na yɛsrɛ mo ɛdɛ sɔrɔ nkonnwa so aka sɛ titiri mpanimfoɔ a wɔyɛ mo mma yɛmfa pɛpɛɛpɛ yɛnyɛ adwuma sɛ yɛde yɛ kwasi na nyɛ a yɛde yɛ ama nso a ɛnyɛ yɛde yɛ adwuma na nyɛ a yɛde yɛ akɔso a ɛnyɛ pɛpɛɛpɛ yɛ sɛ yɛde saa ɛyɛ adwuma a wɔn wɔ akyi na wɔn sɛ daabi papa wɔ deɛ papa yɛ kɔ ahemfie bi kɔka asɛm bi mani akyi ahemfie no hɔ abɛsi nnɛ mani akyi hɔ abɛsi nnɛ ahemfie a wɔkɔ a secretary te hɔ ansa wasɛm no wɔmɛnyɛ dwom sɛ wɔnka no secretary bi kankan wasɛm no kyerɛ bɛdwa no nsa nti wɔkasa nyina secretary te hɔ a ɔretwerɛ na wowie a mpanimfoɔ no akyerɛ wɔn adwene na ɔhene na bɛkɔtwe sɛ ɔte akonnwa mu no na kurom hɔ ɔhene na wu ɛna ɔno na ɔhwɛ akyire papa mɛ bɛsɛ bɛbɔ kuro ni papa mani agye me tiri na papa no ho abɛsi nnɛ apra sɛ ne yɛkɔnya saa asɛm no mani agye no ho a de abɛsi nnɛ mani ɛdamane sa bɔ nsu ɛne adwumayɛfoɔ yɛka no ho no na yɛno ne kɔka asɛm bi na sɛnea papa no si yɛ ka asɛm no ɔso papa yi nyame nhyira woyɛ no kwafoɔ nti sɛ pɛpɛpɛ yɛ ɛyɛ adwuma a ɔwɔ sɛ obiara bɔtɔ ne yam yɛ wafo bɛhu sɛ ampa mafom tene me bɔne so pɛpɛpɛpɛ na aduama me sɛnea akoa no ka kyerɛ Yesu no sɛ medeɛ gye kom na me bɔne so akafiaa papa ma menya wɔ ha na wowɔ adɔfo mmienu bi a wobɛkyea wɔ mo a kyea wɔ mo no afei yɛnsɔre nkonnwa so ne yɛsɔre deɛ na mede ka kyea me sista ɔbaayɛ Yemeni ɔde ɔti ɛba na akradan ɔsɛ dumafo ɛsɛ me yɛ gifti ɛne ɛsɔfoɔ imua abɔso de se pasta ɛkyɛ wo nyinaa afei ɛkyɛ mo yɛtiefo nyinaa yɛ mo yɛ dagye na yɛwɔ da nwummerɛ biara wohyia yɛ tete atempɔn ebia so a wone yɛdi nkɔmmɔ na mehyira wo biara yɛwɔ da nwummerɛ sɛ bi a na yɛbɛtena patakasi ase yɛagye mprɛ no na yɛsua deɛ tete me nana onyunya dwo a onya kyenkye wiesi hɔ no mu a ɔsɛ gu yɛ nsɛm no na ɔtoa no nsɛm na wɔka yɛ nsɛm anyɛ nsɛm saa ne nyinaa mu kakra na ɛnɛ yɛde te yɛ yɛne wo ɛde ɛsua deɛ yi yɛkyɛ yɛ n'ahwɛfoɔ nyinaa afei adwumayɛfoɔ a ɛwɔ pii ha nso yɛkyɛ mu nyinaa bi wɔ hɔ a yɛhu wɔn akyɛ paa yɛka sɛ yɛbobɔ din a berɛ no mmoa yɛ nti yɛkyɛ mu nyinaa afei MC a odifoɔ baako pɛ odifoɔ yɛma ɔmmɔ ne adwuma sɛ ɔboa yɛ ma dwumadie ɛkɔtɔɔ tee nyame nhyira wo paa na onyini a ɔma ɔbaa kɔkɔɔ ɔbaa kɔkɔɔ te sɛ medeɛ no agu na ɔho ale yo maka sɛ wo ho hia ma ɔman Ghana wo ho hia ma wo kuro wo ho hia ma wabusua wo ho hia ma wo yere ne wo mma obiara ho hia wo wankasa wo ho hia ma wo ho hwɛ wo ho yie kɔpem sɛ bi hyɛ adasɛnɛ no hwɛ dɛ mpo Nyankopɔn ɔnhwɛ wo so ɛma yɛn bye bye.